enso ekasa ebisa ansa so the abatan ne kenie won na ye panyipa ya asante manchemu school placement no wono so eda no sen ena panyifo hu no. So far so good. Ebaye no enkwala no dodo na ye di umu ya place umu enemu kakra bi de ya place umu because of one or two reasons ni bi to say schools no fire no eni akwala ne modern mo no e match nti e basa na choices na wafa 6 no onyamu bia eno basa ye ma akwanya bebre wo ho se abatan no eni ahwefo eni ye mofra no ebeko online your friend self placement no mu akopik school a vacancy ewum vacancy bebre wo ho schools bebre wo ho na die wo mu ni se okọ no ma de wo pe na ofa either day or boarding na wafa na wakototo wako school mo wakoye registration na wakototo nioma na quickly ni wako ya bie school emofra na eko kakra na aka akire ni nso guso a omunso yeye first day no mo ba ha na mahu dom a ewo ha ene no timi se dom ni so atekra 2 years bearers minimum it means say enkola na dodo na ye pia wo mu akogu school mu ebi nso nya school we may not know adekudientia still ebi nya school but ye wo Kumasi Technical Institute aye KTI bi wo hono wo face challenges bia no a baby a wo se oba any KTI aha akosia eje wa akode enkomo ba woni yewura ousu brobe ekobo ye ne ebi ene mmotie ye free hono mu ana afen so ye kọ nyamesom ni ahwe nsam awie nso efre kase no fa nyamesom ekwa so osempakani akwasi ewua Ghana ha de obi anim no aba fontentafide no so de ba bia wudi ama na buzi bobia wo bia mu se ye kyese ba bia wudi ama no na asem nyina ene se wo ka na amanfo bi adwen ye wo se sa na asem ne tie ne ntesa amanfo bi ama na di wo mutirim dem ama ache ente wo betene na wie yi di ama wo mo na asem wo ka nyina ene se hwe se bia wo bia adwen ye ne se bia nyame ya atom na bia collection asa tight bi ne besu e wo aso dem ho ne bia ye be chairman so ma ne dia ene em se wo so daye ne wonte na ne nya se ye be kwade agya no ene sen sabi sane ye sen ne se kire se asori bia no sika ye nya bo mu no ye de bo asori no ho bra ne mom ye mfa ncha mansafo ma ne se monye nko bia nwuma anase bia monye nko ofufuo ni anase bia monko to wegen sane ade na asam no ba se no agi dwam Ghana ha ma kire se wo bia e ka na adwen e de kire papa yi na yentie asam papa ne kan ye enu achi ne yentie se de Ghana fo bi asi a kire o madwen afa asam no ho ene ni trosem no me ka asam bi me se yamfa sori sika ma sori ba Saji kwa ya juma yamfa asori di sika asoma mi ka muntie deniye se asori sika no ni atam ni ade ama asori ba saji kwa ya juma enya no korada yamfa asori sika no amma beshi muntie haye yamfa asori ni sika ntie school fees muntie haye enya se le ba yare da konfo anache enti awasa asori ne betua enya sa na muntie asem ni ye asori sika no ya de ya asori ya juma ya de ya asori no Yedibi sindai, yedibi tonkonya, yedibi ton fidie, aye kasam tia haye, yedibi penti dano, yedibi to asase, awo baby bebre. Enti wo sore ba no. Una wo so akoya adwuma ba support was. Me pese asem we kakra yi. Oti ase. You only ba bebre o. They are foreign. Almost shiase. I'm sorry. Na no siwie ya na Ghana fo bi esam o manim. Ena o mo se aso masum ye mo chen kakra ko se wa na ekasa no o mo se won o mo se ya kwasi ewu no mo se wono a no se enti papa wu awon so be yesa da bi o na sika de wa so dem on ho adea enye ya na to collection gu o na ya to collection gu o na ye ho atere kakra bi na me sika kakra nya 1 bi a afi na be kotu bible ni quotation aren ye pentama for cows de en na ye nte Ghana fo bi en asori sika de ye de ye asori mo dwuma de but enipa na wa asori ni mu no enne ma na ya asori nti se nipa no ho kire na awo se odi ye diska ni biye de eboa timi de menene nya adwen se ye de ya asori na adwuma ko a ye de ya asori na adwuma bi na nipa na wo mu no so ho kire na awo se odi biye de eboa ema adwuma no ekoso obi baji bi no amfa ma enye omu nyina na etisa nti de obi abaji amfa ma no nye se obi fufuro baji amfa ma nti mo nso nipa be tenhwe ombeji on de bebo obi oso baji amfa ma
tini na ya asɔre ho adwuma yɛne ane diska ne ba nti so bi bɛgye na wamfa ma obi o so obɛgye obɛba nti mamomfa de obɛgye ya wamfa ma no ho abufu emfa kwa ka sɛ ebia de obi o ba bɛgye wamfa ma obi o mimi sɛ me bɛgye a me de bɛba me de kɔyɛ adwuma na sɛ yɛ yi a me de bɛba abeto bi da me das As collection, two collection, Ubi Yamwa, it me the Buano, and ya solo Dumanqua, Sasol Bemuzu, China, a boss of Vezo, me be the Buano. That guy, I saw Dumanqua and go to collection. Go to collection. I'm wanting to collection, ya Solemqua. Asamwi akwaye asɔre ne mu nkomodie sabi ade bi wo ha won tie ase age sɛ wo busa de onim na wabɛn no ama afi wakyerɛ mu sɛdeɛ nneɛma esi kɔ ebi asɛdeɛ yɛ adwen yɛ no ebi anya saa na tientin awia yi nyame ayɛ adom ama yɛnsa ka Reverend Bishop Stephen Bosomtwe Ayensu wɔno na asafo a wato din Calvary Methodist Church yɛ wa makum kumase ha sei wɔda no papa wɔyerepa FM no wɔyerepa Sompa FM no Sompa TV ne da se mo ha wia yo mejo de papa mrei papa na bibia bɔkɔ de wɔda ma Bajo ya metrase pa ya metrase. Ya ma wakwa abanso. Bajo so mura. Papa wadama asam no sɛdeɛ wonnua akwasi awua aka akyerɛ mu ene sɛ. Asɔre sika bia no yɛde bɔ asɔre no ho bra na mmom yɛmfa masa nsafoma no sabi ɔmo nkyɛ na ɔmo mfa nkɔyɛ nea ɔmo nkasa no mugiri sɛ ɛbɛboa wɔ mo. Asam no ne kano no anaasɛ entiaseɛ no akyea kakra. Madam say papa etefia mama aha na nyimbe ya bina admaso ya mekete henemo ado ya anya na passion week me hello ya anya na passion week me bibia so bowie ye le beda hye me nyimyam na anape metse da masam na ore be de ho command biye mehye kakra za odekan ya ka asara a composition of righteous people and unrighteous people nyana ye ya papa na nyana ye boni hinara ana ye kabum na ye ya asar na asar so we basically a human institution e nimpa na form asar no na yamena adum na ba hanada ana adan akonfofodo abaye spiritual groups and the children of God. Yamenamba sabio we in fimusu any a son and then sabio sabota feche bonomo. It's a once a human institution. Babu nankasa meyeta side bear each other's burden. Babu nasam de bear each other's burden. Yen say yena the son kokore yen babo yen. That's what the scripture says. Say, yen birusa, yen su, yen be sort of sewa, yen so. Na isu and a sono, nothing then on the asson by your babo, yen. Na asson see your qua, yaton to boa, then to boa yatono, then to send a day, yamine juma. Na question, oh, here can see this and what is God's work? Yamine juma on your bench. Yaminejuma anye de yisa sorry dan yaminejuma de yata sorry car na sabi obi sima anada ho cheba asori nara de da ko akobuan anada osofo no da ye aprobo oda kasase asori ma one tapo enye wona wuga yer sabia na wona sabi wo ho ahyeso ne yakobo mpa ya mo ne yachiche ho ne we enti dam sika ne yaja enye ye ngine kwa na yemfa de manza man sun wie peye asono ye woma sa baby pa ne incident na yakasa den it is going to be both share rent edibisu de chia akutia amosofo no man sado oja ato bibi aya no huye ana dem sikan so na se ye wodena ye kwaso ma edibi botua electricity na se yibunsu o wa so de ho a edibi chia nsina yebu no anda ya tonsu enti de men de meina ye da so sika ne ye papa wadam ma wotemenka na aso no se ebi wa so no mu hello reverend hello my dear wadam ma me pa cha wotemenka
metronka papa mu wadawma ani die kwan so mpacho ya na wama waso abɛn me kakra bi wadawma why yes sir me pacho die me pese me tie ase na me ne matiefo tie ase na wo boa ye ha ene se ne wo kyerɛ mu kɔ no de wadi kan kyerɛ mu dada me pese me hu se mo ye mpanimfo ɛwɔ asafo num ɛna ye nim sade nipa bebre nso esinya adwempo bi fa asafo anase bi ho ɛna me kwan bi ofa so wo ye wo niema bi nti ɛba sei no a enye woni a wanya adwensa kyerɛ sɛ afei de me bɛkɔ asɔre no kwa na mo pam wo mo afiri hɔ ɛno ye de dikan na ba sɛ yi a mfoni bɛn na asafo no mpanimfo a mudi anim no mu twa kyerɛ yɛn mura asɔre sika yɛmfa mbɔbɔsa de kan yɛmfa asɔre sika mbɔbɔsa yɛmfa mbɔbɔsa ma asɔre ba yɛmfa asɔre sika mbɔbɔsa ma wiase mba de mom sa asɔre ba no ho kyerɛ na na sɛ asɔre no adondu wɔ yɛn ho a ɔde yɛbɛ na mboa na mboa na yɛde boa yɛmfa mboa no mpo da ɔkyerɛ wɔ tua yɛnyɛ ne dam. It's not the principles of the church. Sɛ obi wɔ asɔre na ne de na ahyew obi wɔ asɔre na ɔyɛ portrait na ne portrait no asɛe a na asɔre ba no nyima yɛkaka yɛn nsa boa no na yɛde aboa no sɛ asɔre ba bi ɔntumi nhwɛ ne ba mɔnkɔ school na yɛma scholarship dɔmɛnda bɛ nyinaa ɔyɛ asɔre no asodi na yɛboa sɛdeɛ wusi ka asɛm no kɔ no emu da hɔ paa yɛnte ase wo ahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa te ase o nanso so no yɛkɔ fam paa fam hɔ no papa ɛnte saa o papa asɛ bi na wɔnyɛ ne saa na saa na wɔsi yɛyɛ yo you see when God gives to us when the churches give we must give it back to the society. Okay. You give back to the society ne de bo asɔre mba nti ɔyɛ asɔre na sudi dɔbo asɔrmba wo wa ho kyiri mu enti papa ne tie atwa mu nyinaa ne sɛ nyame yɛ adom na asafo no mo nsa kataku sempoa anaka prɛ na obi hia mo obi de atwitwa agye ne ho a ɔda ma mommoa no nyɛ saa why not ɛyɛ yakopɔ ne nhyira kasimpo ba asɔ no do nanso ɛna me di ka sɛ enkyiremu no de papa nka yate ase o nanso hwɛ yɛ a meka kɔ fam sɛ hese no ente saa sɔfo yɛ nya pɔ asɔre kwasiara pɛ ne ka boot ne abie tight ne ade nyinaa ne lodu aguo na ɔde kɔ wo ya wɔ se bible sɛ nsa nya adwuma na nidi na sika ne nyinaa so agya gogu bank na si yɛnya bi nya adwuma no ne yɛbɛyɛ den so yɛnso yɛba asɔre ama yɛsɛ yɛabɛto correction senti a onto them there asɔfo no bi wɔ hɔ a nyɛ asɔ no wɔ yɛ business asɔfo no bi wɔ yɛ business nti wɔyɛ ni sika a ma ɔpɛ na ɔde yɛ ɔmfa ma asɔre ba yo na nyina asɔ no ɔnyɛ hene de na ɔyɛ asɔ no de na yɛde boa ɔman no ne nkeka ho ɔyɛ nyina asodi is a constitution of the church to come to the aid of the church members nti me ma asɔre a mɔkwan ɔnyɛ my personal property ɔnyɛ business venture na ma akademi yɛ misika na ebi wɔ hɔ a ɔwa na wato asɔre no nti ɛpɛ na ɛkɔre nti ɛpɛ na akɔre wagye no gye ɛtɛ a ɔpɛ na ɔbɛbu bi ɔpɛ ɔmɔ bi dɛm nkɔfo no yanom de me yɛmfa na asɔre yɛda ase papaapa yɛfɛ ne business yo yɛda ase papaapa abusuafoɔ ɔpani a yɛne no din nkɔmmɔ ne din ne right reverend Stephen Bosomtwe ayonsu wɔyɛ bishop ɛwɔ Calvary Methodist asafo yɛwɔ Kumase amakom na asɛm ne sɛ yɛwɔ obi a wɔyɛ business na so wawe ma ne siw to kama ɛna obi nso wɔ hɔ no mu a ɔyɛ asɔre sɛdeɛ sɛ ne sɛdeɛ fata nanso ɔno deɛ wakyerɛm sɛdeɛ mo ankasa moteyɛ no awadeɛ yɛ kwan baako a onyankopɔn hunu mu wahyehyɛ sɛ yɛmfa so ne nto anabɔdeɛ so na nyame anye wadom na akonya bɛrima sɛ bieku ne tiri bɔ mu a ɛne ɔbɛnu ho paa wɔbaabɔne so deɛ nyɛ sɛdeɛ mabusɛm no kaeɛ sɛ wɔbaapa no wɔyɛ ne ko abɔtire na wɔbaabɔne ne deɛ te sɛ kokorama widompe mu yɛda so de yɛ yante asɛmpa yɛ nuaba a wɔto nnwom wɔsi na akyi nwatwiku ɛne nagye deɛ ne ababaawa ɛne ɔno bɔ ekuweme maame yɛ wuo me wiase nyina da bɔnyenye ne yɛtietie mu ana ɛsesɛ wɔ kunu ne mpɔn papa yi ne tiri mu nyɛnyɛnyɛnyɛ waboro no akum no ɛnam so ɛmɛna nɔpɛ wɔ bra na ade akyea bi adwumadie ɛkɔ soɔ na mea me wura wɔma yɛ adubu akyete adwa mu sɛdeɛ sompa yɛayere kokɔ sɛ asɛm ne tɔfam sɛ kinkran yɛbɛma mo ateɛ no yɛkɔfrɛ yɛ maame Joyce ai wɔno na da Salt and Light Ministries ano a yɛbusa ne sɛ maame ei na ne deɛ sɛdeɛ awadeɛ ne keka korɔ no no anaa ɛne wɔkyerɛ mu sɛ
Esa Maya me and Ida pa. Near Yare so. Adian woo come no. And ya would he can we. And Quawa say, what be Bama when ye are about you say we are wamu. Nisubanye was a mebam pie as a son. Yes, I am what Johnny, Najo Krankwa, Yamami Joyce. Aye. Anna aye yankee. Meaning say Yame Sano. Say no nonsense, clinical psychologist or no. One more so ashasie a young wage minim say a binum so a domestic violence wage our see shelters because if you want no musro it is shelters Brianna to be a nimbe send a beya kuno or brono obekwa koshishano na mijidi se esase e kan wasem na Obawari for who say a beer, as some say to me, which mean Osmesi Yakasa. Enko baby, we could better. It was your force on your miss say, ya, Mama Yantia, she won't say, Sa a Bruno, and ye, or door as some navigator, the beer. Remember a piano no or serious problem be in case I see any member also a drink it home because Obia a bufoso Uma wants us now the bobino who was serious anger problem a bufo problem a womb in your banner ye bruno non co near seeing and drink it home. It's a say anger management. Anger management. Now, when we say, background was says, a day, me, and mammy, very violent. I say, Yeah, Mammy Joyce, aye, one on a dark light and salt ministry, sano. Then come a barn of pay 1 year boy, a be, and your mammuti. Sir, Afena, Wakaya Hua, Sompa 93.1 FM Sunni, Cassian, Gusua. Pemtobre no yede Emma Wono YouTube no so Sompa TV www.sompaonline.com and afi so ko hono ma bia yede nsam no ato ha obenya bia hwe na wanya bi akenkan afi ye ko sikasemu na ne nyina no ye nsam anopai efiri ade a chia bia dwumadi bra na oman hene ye wodu boache atie agwamu no bi ebaye opani ba kwa woto ahoma no ma nsam ekoka no wura kwame mpiani na wo yobi a wo yawe na de wo sikasemu woto no boase cheche nsam kire say baby ade na dunu de ayeka woni ebusan say ede na ayeka no say na bra wo hwe anyeka ne yesi da bi senti ne ye ebusa wo say ne ayeka mi kirem ane yesi kirem yenso ye tie no so hwe no kura nyame ani mu pa say baby ane makeka kwa de enye o bra enya ne yesi de ade no so hwe say no mampani na do dan kwa kufa do ba wo say Dr. Mahmoud Bamwebe was see say yamfa de he ene obia so nim say na be de che Dr. Mahmoud Bawumia wono na ye obia wo ye wo san he disikasam anim e wo mayi mu na wa obia wo disikasam anim wo mayi mu na beka si na bia wo san he no mu nso beka a say yankwa adoa ana yankwa afia yankwa kwaku ana yankwa kwabena he say de enema nyanya wa kire nsem mu wo bo omania meboa ye bo bosia wo bo bosia wo hwe se de wo be sie etweka bosia nso ye bo bosia ye de ejapade ya ebetumi ede shikaba anase baby abo ma abo bosia na wo de back on ma na wo de PSRs na ade no a na interest bosia wa bo no na ade twa emwo ma no e se bedu de no na kanwa community na o kai a ye mi apenu president Kufo oba power no na Ghana e ka ya bobọ no na ye du be ye sike nyina wa se ka ho a ufu mo ha be e bi ochi na esi we kosoro na Kufo si ye be ni 3.1 na economy se wo na make change mensa ya o safo ma fu ye nyina ka se o de bi ye ni ade ya ho odin ye de be ko Kufo se be bi ye nyina ye okru ya ka ho ye kru no se enema wonam eposo na sa twoche bo a na akohie nkwanhia bra nemu a enti Kufo ko de na efre ne hepe wo ko nyina na yeso hepe na sa me no so no e ka na ye de no
na aban na edi wo mo ka ye ankona mo a wo mo dwemu enti wo mi na kebo mo no ne IMF wa ban na okay e kan mo amodi e no entre ni ade amobetua no mo de amonyeje na mo mfantu mo amofutuom na wo wie kra na wo kyese konfo bone na sabi wo kyere musuo a won kyere aboa kro a yedi yie enti wono de wo be kyere ganafo sabi musuo no ene aboa ye betimi ayi sa musuo no aboa ne ye ba akopɛ back to IMF Ghana Sompa 3.1 Enfie Tunisia na yeko IMF enye ni firo enye fere ya adenja ye ni adenja na ho ene ye ko chibie the friend compensatory finance they say that they want a can why there no ankuna market which you we dey dey ubetua eboa na bia no you know atia see the chop twice here dan ye no we have to supply it now people no kwa na ekokomu e betu mmiri bia sha kwa ye ndinja eboa so be catch you say IMF and you say new near the cover and conscienti and near the cover near the buy Ukraine near uncertainties are battle and then move baby away from last year pandemic no yako IMF near the number yes me say the drone the name said this year is difficult next year may even be more difficult and you Ghana for the say trust here menu me no na be enema aswa aban ye hu za aban won't mean so a yan trust yan ka say enema we no de yan fence wa ene odwomtunu ne kan wo se ye mpene sa nanso nya basa nti e be ne den kwa na wo se ko owura kwa mpiani wo ya we na de e wo sikasemu system no one ya that's why you mu no wo for chrome interchange ni so am run about ho nhyehye e ya de asantema do makoma pon so na sabie so na nanom ye sister brojuma wo ho a ene apotonsu ye mfa nkoba bekwam na de wapoto am na afin so wo ntiri so odibo mu asanteman enko mu de mu ani senka mpp aban ba ye ene oba bibi papa bi so e de ama wo nom na so akwakwa bibi wo ho enti wo mo kasa ho pa na no nanam so ma foto sanso afo abedi akire onu monyamfo John apontua kuma ya wono aye dweso mra hyebedwani asemi yewra ye wadubu ache no pe wote ade ache bi adwumade so atu ni se hu se papa bra na be kire mu na de na ekure ene wo si wo ya so ya yewra akwan ne akwantempo ho nsem so a wonu ne akukuru betani ntini aku wonu etepono ne wo ma ya no durubu mu atwetwe nkoma kura ma se me aye wo ma ba ho abebubusa ho nsem na ene hu sikaboten kura no ye twa ye de ba be adwuma nti do be kan se asanteman mokoma komanto na adran kwa kufuado we twantoma de yesi ne kokoso se wo betrum edoma kohwe nkwa yewra John apontua kuma se nyame adaro she se pa aye se be ye interchanges ahodo wa santimemo na yasan ye akwan special ring roads akwan ahodo wa santimemo abebo abie ma region ma traffic wo mu so akofo no ni nyina ba ma ho approval ye musika so I ready ya capture ni nyina in the budget enti no credit so let it be at same one no credit say aban krado say afie mu no say dwumadi ahodo a ya boboso ni nyina no aban na be hyase ama akonenim dende yes ya na akwan ye hu sese no e break akra wo wa unim say o my sikade ntimi fiti preko pemfanye bibi this ugina oye lay the foundation medical concept notes now move to feasibility studies near award of contract money but you believe say once a sikana buy a budget for it now we can begin oni monya for John Dokota apontua kuma yetoa ensam no so na anu ada na omampane his excellency na adodankwa akufo ado wone Ghana for kasa na brofudi akire fellow Ghanaians come to your home day 7 ana this evening si ya na wo kire Ghana for se galamse na manfo ho kire wo mo pa nti se de be ya na Ghana for benya nsuanom no anya hoden atrase no abɔ na chidom na watima ya adwuma ma Ghana for se de Ghana for de tumi na hye nsanti se de galamse nsam asi kɔ no wanhwe na wantu ase a ebe ha dwen ya ye wiase ne Ghana for nyina nim sam da sa na montuo ene sese ya ba akwa wode pa ye ene se ebe na afa so excavators ahodo ye didi dwuma wo wura mu honom no ebe na afa so yatimi ahyehye ne nyina ayira wo sam ba akwa ya ebe pie mu efri ntobroso ye no wo atwema mponiam nsene mu asantemantam ene se
ampa asogyafoɔ ɛkɔ hɔ adani a owura bi apagya excavator kakraka ɛde akosi efie bi mu ɛno nti wɔkɔɔ sɛ okotwa gya atom sɛdeɛ nka no di ka ba sɛ agya uhu bi a no wahye no pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ ɛte abadwakuaku a no wɔdi saa adwuma no saa na wɔkɔ hɔ ya wɔkɔ yɛyɛ na no mom ɛna bra agya no ɛda excavators ahodoɔ no mu no ɛna efie bi a ɛbɛn no ɛtra ɛde kɔ hɔ ɛnsɛm si paa na aka ho bi ama ɔpani a yɛfrɛ no Kwame Awua yɛnuanom a no wɔwɔ saa fie a wɔn ho ka yɛ no kyerɛ sɛ no kura nyame anim ne pɛmpɛ deɛ wɔso ne pɛn twene anim da hɔ no mu a yɛborɔ pampam sɛ yɛ anim yɛmmoro nkyɛn mu enti ɔsi so ama no agyegyegye agyegye nyinaa kyerɛ sɛ sɛdeɛ ayɛ dene deɛ ɔmbɛdi ayɛ den kora ntimi nkɔ sukuu nti sɛdeɛ ɔmutu huu afrɛ aban sɛ wɔmmrɛ mu menea wobusaa a ɛyɛ nokorɛ bɛɛ boso mmienu ntam ne a aban sogyafoɔ bɛse yɛ nnome yɛtum anammɔ bebree aban soman minister ama no bebae but still up to now yɛnte ho hwee ɔnka ho hwee ɛnim ɛho asɛm bi a ɔmu ka bi wɔ sɛ aban no asoma no ɔkɔ bɛpem ne ɔnka hwee up to now sɛ sɛ baabi ɛda koraa ho ɔden me bla no manya schools ayɛ sɛ ɔmu kɔ school mu so nsɛm bebree yɛse frɛ education so kɔ a ɛka bebree ɔnɔma abɛtotɔ koraa nyɛ asɛm ketewa sɛ sɛ akora no so kukurom kɔ ayɛ den ne ma nketewa da boarding schools ɛwɔ St. Elizabeth ɛho school fees aba no ho nsɛm bebree yɛnte ho hwee sɛ sɛ mbla wɔnyɛ adwuma bi a wɔte fie ɔma hyɛ excavators mmiɛnsa yɛfie yɛgyapadeɛ nyinaa ase obiara de n'ataadeɛ baako pɛ ne pie abɔnten a yɛamfa pin koraa ɛmfiri fie hɔ nti sɛ yɛnte ho deɛ yɛsrɛ aban no sɛ sɛ wɔ biribi ka wo ka nkyɛ animanim yɛ ne ɛhu anammɔ yɛhwɛ bi to afa ho yɛntumi ntena firi sɛ abla yɛne di sɛ yɛda clinic mu a doctor na ameyɛ baabi a yɛda yɛne baabi da owura Kwame Awua oyobi a n'ani afi yie paa yɛnuanom a wɔn ho kaeɛ ɛwɔ ntɔborɔ so nam sɛ yɛkɔhyɛ excavators a ɛtra yɛ a ɛkɔhyɛ agyapadeɛ ne adeɛ no ɔpani ne nsɛm a ɔdi abusuafoɔ no bi anim ɛde ato dwa ɛne wateɛ yi kaseɛbɔ no abɛɛfo tempɔn a nyina da nam soɔ www.sompafm da wo sɛ ne kati betumi akenka bie na adeɛ baako ɔdoma nkoma baa yɛ a wɔde pae wɔ baa ne bɛɛma mu sɛ wɔ baa bɛduru baabi wɔbɛkyima na wɔkyima nananom wɔnya fa sɛbisɛbisɛbi mprɛduasa abosumi bie wɔbɛhu mogya kɔkɔɔ ɛwɔ nanan mu wɔ bɛɛma adeɛ ne deɛ nte saa na yɛni frɛ die yɛtumi tete bi wɔbi kyima a wɔhunu wɔ ne nsɛm akɔyɛ nsɛm bi bebree adeɛ kyɛn no pɛ yɛnka bi nhyɛ mu o doctor bi a wɔhyɛ osudoku nkramanta mu Dr. Kennedy Kofi echire mu a ene echima ne kora betumi anya bi wo wani asresi na ne ema nyina bedane abaifo saa na ne obesode bosome no wani ase firi mojade a yekoye anase e bai ne senti sompa ya chantume se kokoso se yesom sompa ye ne ye maame Dr. Owurai AC Crystal twetwe nkoma busa ne se asemi putoka sem ye beka se eye mirage eye myth anase eye no kuretrodo hello Hello. Ante simpocho wala me mo ho. Yeah, nampacho ho to say. Erade na da woro ma me hu ye pa na wo say. Ya me na do ma sum hu ye pa. Ya de erade ase. Ant, ya da sori ma wa kekanye de. Besi aba betimi we chima fa na anyu ase. Ye pese e kire mu ma he no kura bi wo ma. Oh, okay. Me da se mo wane ahansu so area bri. Sane mesi Erica no e the series normally echima chimani fa ewa wuzim na wa fa wa se na wa ba ehu nti nipa bebre no wan ze dam na ose but ye we binim so ho a wo ye bebi a wo fa ne fa ne endometriosis ehu de baby a mboje ne fiba no wo fa ne endometrial tissue ye we binim ho but won do so kra nipa kra na ebie ne bi won do so bebre wonna or the main endometrial tissue ni be a mami ye hu ye woni hwenim nti every month le bona when you bibi today ne hwen na apon obi susu wo a me ye hu no obi so wo a ni mfurumam ba be brenu owo baby or two ni ovaries no ho be bre won over the main endometriosis no ovaries no ana say no sunu no ho e ho anada na wozi no mu no nti every month the animals no ba one and will complain the doyer when he yells because or menstruate or pray. Menses no oh good baby and no reason no one another no. But say obenya menses will need no meze. Men and a will be some in my online cracker check. Dear na bibu or what the mammy I mean mamma check, but the common sites are a endometriotic tissue no one. A new one come.
rather than ehwunim na yehu bibi dem another new from anemu anani chefo no na dem az but enyu az the men say me hu ni so ana me check in mu hu bibi dem nti dem yes auntie yo me pacho dia me pese me busa ne say na we na wo kan say bi krati me nya wo ma frumam ene wo mo huni mu no eno kra ye yade inyo ai yade yo na ba ko no esi wo mutumi nya wo mo nsa ye mo no so eno so eno kra don't say maybe a 1 out of 1,000 but on your very common them on your very common yo doctor see me pacho ni efri ni huni mu ba no emoja ne be fri ni huni mu apie fruma ne so emoja ne be pie fri fruma ni mu ana enyo ehona nche out every month biano no ide mane hwena upon ehu one yo omo hone hwene pon but in one the them no a check e bo do more or less you become bro you become a cyclical one hone hwene pon is hwene pon at any time but one endometriotic tissue in their nose no time most so that woman so baba they go them moje ni fini hwene mere but them and hwene upon another moje ni fini from but on no ye yariba o ye yariba on ye normal or ye yariba because in ye one or do doctor okay yes auntie na me di be wo mu abusa o se ne sa no de wonya no na frumam ene ne hwini mu no obetimi yawo ni nyina gina ehu na ye baby ya ye wo stages ehu se ye be check na ya hwe so ebia early stage a ono no obotumu wawo but ehu na ye wo stage 1 stage 2 stage 3 or if it is the high stage na obotumu wawo but ono na chede ye hu bibi ansana Dr. Mijawa okay Mijawa ma wakono say bi obatan bi tie yen bi ane ba no wadru ni mpani fie so a wo hwe kwan se wo bechima se de ye chima no efa na se wo hunu ba bi asanso bi ana efiri ni hunim ene na furu ma de no behu se sa na ekoso efiri ni hunim a to na make kind of ni hunim a e bo na every month dia ofini hunim reba okay every month dia na ofini furu mo ma bo se would when if you say there 4 weeks, echo 5 weeks, bia, and moja, and 2 be wow, but and you're common, so you and you're common, and you're dear town, when you say, or that time you want to say, dear, the banu, it to name fear, so say, so Main Street, no Main Street, yeah, dear, kind. Your baby says, Mammy, one cousin wouldn't fear science or Main Street. What's a man if you go with the 16? 15 and son on Main Street here. Ubana so around that time no be Main Street. Inti yehwa ma me nan kasa time o the Main Street here na. Ubana so be Main Street around that time. The only thing is that was the no nkola ni didie yie. Inti dia ubana dia nba be ban tam kakra no wo die no. But upon time no ho ko enim na se ma ya. E ho be hia se wo de ni baba hospital na ya hwe se bibia ye kama woba no awodi ana because women straight for awodi but so ba ni awodi ni wokra dia and it's a men's biamba te say na me ke no so ye very common e wo mu ani ehu ba ko nti bibi sa no hwe na se eya pa ho a fa ne bra hospital ne ye se e bia ni bibia da ho wano ana tinti na emma ye ne mu ma yo Dr. Mrs. A.C. Crenstal, Sompa yani etiefo awie yo bapa ye de wase why yo me nseme da sepa yo onyame mwa yeah ano efa Facebook na fa YouTube no wanya bi almost say kobra na menko yo we free efa enoko ntia o se brema SDA center en wonu so obutuo
na bosheba amisti was say patriotic voices esunafo North NPP youth organizer hopeful was say yama mpani papa ogina ne na so te se na adodan kwa kufuado woni Dr. Alhaji Mamadou Bawumia no mo betumi pia wo ma no de akọ nanimu na was say Dr. Kwame Afiri incoming MPP national organizer wachia no edu jamfi wa kanso die ni was say Sompa news all the way if 2G swame that's yebo was say emuda ho krai azema insufri azema ventures kononom was woni edwane de anim chose Ghana for empire man na adan kwa kufuado ye ma no ehunumu na wono so ntumi mpia economy nkonanim na fe was incoming owura kwabena bankwa national chairman ochia no papa MPP mo yɛdase yɛhome so na afen so yɛmpɛ bɔ mu kwan bi na yɛnkɔnkɔ forma so yɛnkɔhwɛ nsɛm a awia yi efiri hɔ no mu a ɛde ɛba wɔwura bi efiri UK mamu na ukɔ Spain abroche mamu a ɛda bi wɔ ha wɔtai edisi wɔ na wɔtaa de gye ɔmani paa sɛmfa sɛ bi a Ghana ha sɛ nya fofi da sɛ ri a bra anyɛ sɛ bi a mete ha mekan manfo timi style wɔ mo na no paa na ɛno na owura no so bɔ hwi na ɔkɔ Spain mamu otwitwa bi ma ne ba n'ani so hwansi fam sɛ ya ɔno owura bi na kɔyɛ na ebra omo kwa so omo no bisa sɛ de wura fi ne se ana mese no se wo se no mese ayira no na wo se de ere na no se o bra mese ayira o mu hu mese asa agro mo hwe nipa se obi amfa so touch ne tene bobo ni ade nyina hwe nipa se sɛ wa bro di ntra pempem ba bi kura ɛno ɛna mpanifo yɛ wo Spain abrochiba mu kyerɛ sɛ bra asɛm na wo keka ne nam kwa mu na anansesa be na abato atere yɛ saa no sɛ o se ayira sasan asa agro pen se soro ne fom ya wa hunu ana osan di na ni wuo eba UK abrochememu na no mu ono ote ho no mu na onya nkra se yase yehu wo se no Spain no se mesi ayira be se emfinsia du ba ko ni akire no na de se no kra de se promise da bia mpro e still brand new no se brand new se brand new se na se mfa ma de mere me ampani ampa ya o me de se no asan bre no ewo UK abrochememu adihye ye wie kase ni nyina da ewo Russia ni Ukraine sensem babu su mienu ni na honam ka bi kokrokro papa Vladimir Putin yeso otumi fo otumi obewro ka wafo abetre so ade ntokwakyere fo de akotentam Ukraine mayama ewiase nyina da kasetia na omu asemu adwo se won mu de anti se dogo bi no abe Russia kofo ni so mbekọ so da ni Ukraine akontokwa emase ya kase de won ntokwa na kopiem wo man no na pu yefem na firi wagefo abusumi no mu ne da na toso aduonu na ye ntokwa na ma ne homene so no enkoda be so haduo wotwe ena afam atwere wonum enkwa wo Ukraine ko a akoya wore hosem na Australia ene ye kansra ka ne hema ene wo kyerem se wo bekọ so a ne Russia di nkomo Vladimir Putin ne nyina ne se wo kasa kyere no atumi aboa emenkyera ka kyere ne ma bo ya ekoso Ukraine ene Russia ntemo no adwobrɛw atumi aba ewie adesmai ma yesi ekwan ne watenti se de ne ekowie krotia se be kwatenti sinkuruma aha na brebe me ekwan ma Sompa premto breka se bo asemufo no waye adwuma wasone so kroje de ba ko gina koto nyina da wayi ato agu ene wode papa no ama ye yedi besie na kase boy wa pesma kafo no ye mie no wo hini ni ama kranche adzazowa sofmame premeni mene nana kwabena kese na yena owura asante yeboa Benedict ena afenso kukua voice editor ba bia onya he ne jensen de anko hokura ene de hostess you onya we man jensen ne wege ne de anko hokura voice ne te so be yi afirim ena afenso enua be ma ya no so esteem oh boy sidom ti eta kona ya ko nyame ya atomo a anwumre no nsia bre be san ba na nsam a ka akire nyina no ya wesa e de atoa mo se nyansapo ye ko kwai go so ne tachima